Sɛbesɛbe wɔbɛduru ɛnnɛ ne ntɛntankasafoɔ so na watumi akasa deɛ ɔpɛ ne awura akasa na ɔno te dɔm ase watwa mu deɛ ne sɛɛ ne hwan sɛ ɔno yɛ wura akasa na dɔm ama hene so watwa mu wasi hene. N'adwene a ɔbɛdi sɛ Otumfoɔ yɛ ɔman hene sɛ ɔno ara. Ɔno kɔɔ Qatar, ɔsɛ ɔfiri Qatar ɔkɔɔ Dubai, ɛna ɔpem so ɔso kɔɔ Europe. Nipa sɛ na di n'akyi. N'adwene ɔbɛdu. Na ɔno ɔkɔɔ obi di n'akyi. Ɔka sɛ ɔpa kyɛw because Otumfoɔ nyɛ man hene. Yɛaba saa da bio, nsɛm bebree no ara na ɛba nsɛm mu. Gɔɔ so nsɛnsɛm, gɔɔ so ma hene akasa. Ɔse na n'adwene abɛdu, ka w'ano tom. Yɛma naawɔtwe mmienu, yɛde ho nsɛm de ɛbrɛ wo nnɛ ɛwɔ mpaninsɛm dwumadie so. Afei nso mɛkɔ pono ahyɛ aseɛ, ɛno nso ho nkɔmmɔ yɛbɛdi kakra. Homowo festival nso ɛrekɔ so. Santehene akɔ UK akɔdi adɛnkɛse aba. So ho, ɛhɛn, akwasideɛ no wakɔ akɔdi, ɔne ne nananom akɔ akɔdi wɔ UK aba a, ɛno nso yɛde ho nkɔmmɔ kakra de bɛbrɛ wo. Abusua, nsɛm bebree naa na ɛnɛ yɛaboaboa ano a yɛde ba abɛsom wɔ mpanisɛm dwumadie so wɔ Poku One TV. Mepakyɛw pii, wode ansɛ wobɛ subscribe, wobɛ like, wobɛ comment no wahyɛ. W'adwenkyerɛ no hia paa nti fa bra na yɛnkenkan ne nyinaa ɛmfa ma wo. Ɛnɛ yɛn ahosiesie na yɛasesa koraa de kɔ different level. Maame Grace Fashion bɛsiesie wo ama biribiara ayɛ kama. Owia no Maame Yu de ahweneɛ, beading, ɛhɛn, ɔde bɛfrɛfrɛ atare no ma biribiara ayɛ kama. Numbers no na ɛda screen no so no fa na biribiara ntumi nkɔ so one one ɛfa ma wo. Mepakyɛw tie, mmarima no a da biara mogye sotorɔ no, wo haw no to yɛ atwa. Ne nyinaa sɛ Dɔkta Daniel Boakye se fa bra. Sɛ haw no to bɛkɔ so akɔ soro deɛ a, mepakyɛw ebia na wonkɔ hɔ. Na wobɛhwɛ na ɛhaw no to atwa deɛ a, ɛyɛ Dɔkta Daniel Boakye. Ɔse bra na wɔnsa wo mmarima no a seesei ɛyɛ a na ayɛ sɛ kontommire a aka gya no. Bra na biribiara atumi ɛyɛ kama. Ɔbɛsiesie ɔma biribiara ayɛ kama na nso atumi ayɛ brane. Afei nso mpakyɛw tie, ayie, ayeforɔ, abadintoɔ, wohia kasamafo a n'ano awoɔ, onim kasa, onim de, mpakyɛw frɛ The Cultural MC. Wɔn a ɛhyehyɛ nneɛma no nyinaa nso ɔbɛboa wo ama ne nyinaa nso atumi akɔ so waano waano. Mepakyɛw tie, Dɔkta Yaw Akuaku Nelson, Jackson, ɔse bra, sesei atiridii na akye wo, mepakyɛw kooko na edi wo nya, mepakyɛw mo nso a montumi mpem yie no, montumi nwurawura me FM mu wura, mepakyɛw wokɔ Dɔkta Yaw Akuaku Nelson n'asoɛe a ɔbɛma wo nnipa no bi na woanono na biribiara atumi ayɛ kama. Abusua, yɛte nsɛm no mu na ɛnɛ eh, yɛnkyɛ. Nsɛm no dɔɔso paa nti me ne me nua ba, me ankasa me nua panin, ɔboɔ ba Yawusu, bɛrima baakara tie, ɛɛ wɔsi yɛ Kofi yɛn tena ase din ne afei yɛn hwɛ ɔhene kɔ no a ɔrekɔ aba no, na afei yɛnya adagye aba abɛka mu nsɛm. Na abusua tie wei bra sisi yɛ. Kwan, na mmom mɛpɛ obi a ɔbɛhwɛ kuro no so ama me kɔpem mmerɛ a menya adehyekan. Nti sɛ wo se nipa no a ɔresuan no eh, wantumi ammɔ panyini biara din a meka ama no ate sɛ nipa no a ɔresuan no ɛyɛ otumfoɔ, nananom na ɛbɛso no daeɛ. Na mpo woka sɛ nkuraa se nananom ammɛso no daeɛ bia, na otumfoɔ nananom so ɛso daeɛ a wodɔn ama hene, yɛ a wo ne na ɛda kɛtɛ so. Nneɛma bi keka ho bi wɔ hɔ a to be frank, ɛnyɛ ne kwan so no no. Ɛnyɛ ne kwan so no no. Gɔɔso mahene ekura sɛdeɛ wokura yi a woyɛ ɔmahene gɔɔso mahene yɛ gɔɔso mahene ɔno nso yɛ ɔmahene nana yamfo yɛ mahene nana hwideɛm yɛ mahene amahene a yɛwɔ bono ne n'ahafo nyinaa yɛn nyinaa sɛbi sɛ yɛyɛ saagyen yɛn nyinaa yɛ saagyen ɛnɛ wabɛyɛ president ɛwɔ dɔma yɛn nso so yɛ yamfo mahene nso abɛyɛ president ɛwɔ yɛahafo ɛbɛduru mmerɛ bi na gɔɔso mahene nso yɛ president saa na ɛbɛduru mmerɛ bi so na nana hwideɛm ɛyɛ president nti yɛbɛsrɛ no Me deɛ ka meka sɛ me nua no na masesa no no efisɛ ɔware ahafoni nti yɛbɛsrɛ no saa nsɛm no ɛkɔ soɔ no yɛsrɛ no saa na awɔtwe mmienu no a wama no yɛbɛsrɛ no sɛ ne na awɔtwe mmienu no yɛnte deɛ ɛbɛfiri n'ano no na yɛ nkabɔ mu deɛ ɛbɛfiri n'ano na yɛ ɔdɔ na asɛm a ɔkaeɛ deɛ nokorɛ ni yɛsrɛ no sɛdeɛ nana ayamfo kae no sɛ biribi ha no a ɔma ne nuanom amahene no mu a ɛwɔ ha ɛnte Nea ɛne no booboo ho na sɛbesɛbe biribi wɔ mu a ɛyɛ a, yɛde akɔto yɛn wura anim. Na so ɔno bɛgyina radio soɔ, sɛbesɛbe ɔbɛduru ɛnɛ ne ntɛntankasafoɔ so na watumi akasa deɛ ɔpɛ, ne yɛn wura akasa na ɔno te dɔm ase watwa mu deɛ, ne sɛɛ ne hwan? Sɛ ɔno yɛ wura akasa na dɔm ama hene so watwa mu, wasi hene. Yɛsrɛ no. Sɛdeɛ yɛne no te nti, yɛmpɛ sɛ yɛbɛkasa ama no aboro soɔ, na mmom yɛpɛ sɛ yɛkasa sɛbsɛbeɛ sɛ ɔbɛnyansafoɔ abunu bɛ na yɛnka n'asɛm. Nnɛ ne dua nnɛ a yɛrekasa yi, wɔma saa tumi kasa no ntwa, na ma asum nya asomdwie a nnɛ wɔanya no, na sɛbe yɛwura ne ka kaseɛ a ɛda hɔ a adehyeɛ no mo sɛe no no, na yɛde hyeɛ a yɛanya no ɔnkɔhwɛ so. Kɔpem mmerɛ a yɛbɛhwehwɛ mu na wɔbɛnya adehyekan ama no akɔhwɛ ne kuro no so ama no. Sɛbe Asanteman nyinaa yɛahene yɛ baako pɛ. Yɛahene yɛ baako pɛ. Yɛnyɛ ɛhyɛ sikadwa ase deɛ sɛbe obiara ntumi nyina baabi na wɔnkasa ma ne ntia sikadwa. Wo sɛ no wan sɛ wobɛgyina baabi sɛ gɔɔso ma yɛne memɛgyina baabi no maka akyerɛ otumfoɔ sɛ otumfoɔ de wayɛ no memetwam. Ah! Ɛntwa yie, nti yɛsrɛ no, ne naawɔtwe mmienu no a wama no, ɔmfa saa naawɔtwe mmienu no mpa yɛn wura kyɛw ma bi nka Ahafo ahemfo nyinaa, ɛnka ne nuanom Aduanafo a yɛwɔ Asanteman mu. Da biara meka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ, sɛ woma ho kwan a, panin si dua ma no ho kwan na ɛwɔ dware mu. Ɛdan ho pae a, aboa biara wura mu bi. Ɛsɛ Nana Agyemang Badu, baabi a wokeka kɔ na Asante ahemfo afei wɔn ani ba wo ho so. Menka no bebree. Ɔboaba. Ɔhene. Me nua, mafe wo dodo. Ah, mewɔ hɔ. Sɛm deɛ wonim sɛ sansankorɔma. Nkyini. Nkyini saa. Ah, ayi ayi man bi. Thomas Frimpong. Mm. Ɔmo de wa mehu no. Burger High Life. Mm. Ah, ne nnwom baako. Saa. Ɛnenam mu. Ɔbra de yɛ brɛ akyiri ɛnenam mu. Oo, aha. Ɛnenam. Adeɛ kye a ɔsɛ ɔkɔpɛ nsɛm. Wowɔ fa akasa. Ne wɔfa bɛn? Gɔs man. Ɔsɛ wɔma. Nana Kwasi Bosompra. Wɔn ankasa wo nua panin. Nina fɛ ni bɛ. Ɛɛ Adwuma Badu Nana Adwuma Badu. Ah Adwuma Badu years deɛ mi kyɛn no. Akonnwa na ɔde kyɛn mi na years deɛ mi kyɛn no. Mi nya kɔla saa o. Ɔma na ɔtwe mmienu. Ɛɛ sɛ onim Kofi. Bra. Maame nkyia wɔ ahwɛfoɔ. Ahwɛfoɔ gye so. Na yɛ ma wɔn ani yɔ sɛ abere nyinaa no wɔn ɛboa yɛ ɛhwɛ yɛ. Na yɛ a na sɛ wɔn ni hɔ a yɛni hɔ. Because ɛte a yɛyɛ yɛyɛ abo nyinaa no, wɔn nso wɔn nhwɛ a wonni anigye biara sɛ adeɛ kye a bɛyɛ foforɔ. Enti me me sɛ ohwɛ me me comment section na comment wɔn edi m'atɛm no, m'ani gye wɔn ho more because wɔn na ɛhyɛ me den ɛma adwuma no. Aha, me yɛ because wɔyɛ me a na me mekɔ, wɔyɛ na ha yɛaba mu. Nti yɛda wɔn ase. Deɛ di kan o, ada ɔpemsoɔ bɛkɔ UK no, n'asetena etwa toɔ no, ɔkaa saa asɛm no sɛ Asante ahemfo atena hɔ dinn hwɛ deɛ Nana Agyemang Badu yɛ, obi anka ho. Na kyerɛ sɛ ɔhene ha no. Ɛna kane nso ɔhene bɛkɔ saa a, ɛyɛ Bantama. Ɛyɛ dwaben. Ɛyɛ ɛɛ bekyem. Ahemfo bi di kan, wɔn na ɛhyehyɛ na ɔpem so atoa so. Ɛno na meka sɛ berɛ bi ntim gya kari. Ɔhene ɔhene kɔsae wɔ ahensae nti ɛfrɛ hɔ ahensae. Na nti na dwaben ɔhene akɔdi dwuma no nyinaa awie. Okay. Aha. Eti ɔhene hwɛ koraa sɛ ahemfo no bi bɛkasa. Ɛna wosuro wo wura bebrebe a na sɛ wosuro wase wase wosuro wase bebrebe atumi ne ne ba ngo. Mm. Ɛna wosuro wura bebrebe nso a wɔku a wonhunu. Mm. Sɛnti a meka saa ne sɛ sɛ yɛyɛ adwene sɛ yɛn deɛ yɛmfa no ho yɛmfa no ho yɛmfa no ho a yɛn ani bɛba yɛ bɛfa ho no na de nsɛm aba fi sɛ tete nananom kɔ ko a na wɔn nso ako wokɔ ɔbɛkɔsɛm mu a sɛ yɛ a na ɛde ɔko ba no wonim sɛ dɔmayɛne Nana Addo ne Asante ko Ɛsɛ ɔpemsoɔ nko na waka no. Ah, ɛdi asɛm aka no. Ɔpemsoɔ nko na waka no. Hmm. Kobi. Ɔnka ɔpemsoɔ. Mhm. Waka santeman. Ɛsɛ sikadwa na waka no. Sɛsi a wotu asisi no. Mhm. Pokuan TV ɛna baako de sɛ ɛɛ mpaninsɛm TV no. Wɔn na te so kasa. Me ne me me papa na ɛte so kasa. Ɛha nti sɛ obi ehu wɔ ɛɛ Pokuwa TV a na wayɛ adeɛ a ɔka tia Pokuma Pokuwa anaasɛ ɔka tia wo. Ebi bɛkɔ Pokuwa na ebi akɔ me. Eti sisi a wɔsɔ ɛwɔ ɔne Asante hene na anya no. Asante mhm. yɛn nyinaa kɔ adwene korɔ fa adwene tete nyansa nananom nyansa mu no mhm. ɛna yɛka yɛn ho bɔ mu ɛna yɛde ɔpem soɔ atena yɛn so mhm. yɛn nyinaa yɛ ti etu kɔ ɔpem soɔ a Waka Asanteman. Oh, okay. Ɛte sɛ mmɔborɔ, ɛte sɛ wowa, ɛɛ kotokuo mu. Wonya ka baako a, waka wɔn nyinaa. Wɔn nyinaa bɛtwi aba so. Wokyerɛ mu saa deɛ a mɛte mɛte wase. Eti sɛ Nana Addo Abadu ɛkasa tia Asantehene a, wakasa tia Asanteman. Okay. Yɛn nyinaa na aka baayɛ sɛ Nana Addo te akonnwa so yi. Mm. Nkwadaa gyina atɛn asefoɔ nyinaa no, yɛ a na mehu sɛ bi akyi wɔn kɔ so. Yɛn na yɛto aba yii no. Enti sɛ mɛbɔ owia a, mfie na ne duru a, yɛma no nkɔ. Ɛnyɛ atɛmdidie. Wate aseɛ? Ɛna ɔgyina sese no agya wɔde di Asante ɛ Ghana nyinaa atɛm. Fi sɛ Ghana nyinaa na ɛto aba yie no. Saa na ɔpemsoɔ teɛ. Enti wokɔ ɔpemsoɔ a waka Asanteman. Ɛna nananom ayɛ din na wɔn ayɛ sɛ o yɛmfa no yɛmfa no. Ɔnyɛ deɛ ɔnyɛ correct. Ebi a saa na ebi a me nso obi afɔ adwene o. Ebi a wɔn gyaa no kora, ebi a n'adwene nyɛ sɛdeɛ obi abɛka ne deɛ. But yɛn kasi yɛ gyaa no gyaa no gyaa no, ɛbɛduru sɛ yɛn yɛn ka yɛn gyaa no na yɛn nkɔkye no no na adeɛ asɛ yɛ wie. Na sɛ ayɛ sɛ gari a ɛhwɛ gu anwea mu. Saa na ɛteɛ. Nti mayɛ story bi na mekyerɛ mu sɛ ofiri asumgya sɛ baabi a metra ase a meka. Ɛnde ɛnde obiara nim sɛ wɔyɛ aduanani. Aduanani ofiri asumgya. Saa. Ɛnka ne tete. Ansa sɛ sɛku nana no no. Wate aseɛ. Obi onima kɔn nana. Nti deɛ nti na wobɛtumi ayi wo ho sɛ woyɛ bunu no nti woyɛ bono, woyɛ adeɛ ama bono. Na ɛdeɛ baabi pɛ nua wɔkɔ nkɔ so wɔkɔma Asante. Na yaw. Na sɛ ɔsɛ ɔmpaboa bi aku no na sɛ mpaboa bi akye no woannya no a, na boa no kɔ a ɔse ne ho kankan. Ba sɛ ɔkyee no anka ne ho mmɔn. So ate aseɛ? Na na nyina badu deɛ bi kɔ pie dɔmaa ɛna ama ɔno ankasa ɔtwe amena ɛde adaka si bi ɛna wakata soɔ na ɔkata so wɔahu wɔamfa hwɛnsodeɛ ansi baabi ɔtwe amena no nti mfeɛ pii akyi ɔkɔ wɔhu baabi amena no ɔtuu no. Ɔno wakyerɛ nsɛm mu paa o. So wate aseɛ? Na yɛka sɛ yɛkɔ n'abakɔsɛm mu a, yɛ a na edin bi wɔ hɔ a yɛmmɔ. Nananom aka kyerɛ yɛn sɛ mma yɛmmɔ. Ka yɛbɛbɔ din no abɔ akɔdu baabi a ɔno ɔfiri suntire so deɛ ɛsii hɔ kɔsii Dɔmaa ma ɔdwane kɔɔ Dɔmaa. Nka yɛbɛtumi aka. Na nneɛma no bi wɔ hɔ a, yɛ a na yɛde ato nkyɛn. Na ɔkeka ba. Na agya boɔ, nkurɔfoɔ bi hwɛ yɛn a, ebi mo frɛ yɛn ho sɛ o, te sɛ anibia aba, yɛnyini, yɛkɔ soro, adɛn ne yɛngyae eh, tetetete nsɛm no na eh, sɛdeɛ anibia si ba yɛkɔ anim a eh, obiara de eh, book ne nkrataa ne develop ne kuro ne deɛ, adɛn ne yɛnyi so saa kwan na na yɛgu so ka tete nsɛm? Eh, deɛ obi deɛ ɔka saa no n'adwenkyerɛ no no. Ewiase nnipa nnan num nsia gyina a, obiara wɔ adwene. Ntaafoɔ mmienu koraa wɔ mu no, ɛsono panin n'adwene na ɛsono kumaa n'adwene. Amammerɛ, amanneɛ, abakɔsɛm, ntwam. Okay. Sɛ twam a, ɛne one first of adeɛ a ɔsɛ yɛto kyerɛ Bible. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ Koran. Cause yɛ pa abakɔsɛm paa a, ɛyɛ nkrataa mmienu. Okay. From Genesis. Mose nwoma edi kan ɛba abɛdu ɛɛ ɛɛ Malachi anaa Maraki. Ɛfiri hɔ ba nyinaa no ɛyɛ abakɔsɛm a ɛda hɔ ɛna yɛtwerɛ. Sima abakɔ. Sima abakɔ ɛyɛ abakɔsɛm nko ara ɛna ɛwɔ hɔ. Because sɛ yɛ woka sɛ wokɔ Bible no mu a wɔsi mfitiaseɛ ɛyɛ Genesis Mose na twerɛeɛ. Sɛ yɛkɔ a wɔtoatoa so a Mose no kɔ a ɔno twerɛ Genesis no ɔtɔ so bɛyɛ 20 asɛ 30. Wate aseɛ? Asɛm no ni. Ɛhɛn nti sɛ obi se yɛnyɛ abakɔsɛm ka, yɛnyɛ amammerɛ yɛ, yɛnyɛ amanneɛ yɛ a, yɛnkyerɛ Akristofoɔ sɛ Yesu Kristo baeɛ no, ɔbɛto amammerɛ, ɔbɛto amanneɛ, ɔyɛ amammerɛ, ɔyɛ amanneɛ. Na Nyame ne Mose ahyɛ sɛ. Abraham, sorry, ɔne Abraham hyɛ sɛ n'asene mu ba ɔbɛwo no biara no, ɔntwa no twetia. Circumcision. Circumcision. Twetia. Ɛyɛ amaneɛ. Yɛwo bɛrima a, ɔse yɛyɛ no. Wate aseɛ? Wokɔ Bible no baabi koraa no a, Bible no kyerɛ sɛ abusua mu abakan, yɛmfa yiwae nka wɔn ti. Ɛyɛ amanneɛ. Ɛna ɛwɔ amammerɛ. Yesu Kristo baeɛ no, Bible koraa no ka wɔ um, Acts chapter 2 anaa 1, Acts chapter 2 anaa, yes. Ɔse na Pentecost da no tɔɛ. Pentecost no yɛ dɛn? Ɛyɛ afahyɛ. Wokɔ Bible no ne Yesu wɔn bɛkye no no ɔka kyerɛ Peter sɛ monkɔ na monkɔ wɔ se papa yɛ kɔ sɛ bi kuro no ne berɛ wɔ mu nti moma mente kuro no gya ne berɛ dɛn ɛnyɛ nui ɛna asa aka Bible sɛ baabi ɔpiapia Yesu kɔ kuro akɔku no sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ twerɛ kronkron no mu o ɛti sɛ obi si yɛnya amammerɛ yɛ yɛnya amanneɛ yɛ yɛnya abakɔsɛm kaa ɔyɛ Kristoni a ɔnto Bible nto ansa sa no aba Two, the year two eh, Yesu Kristo bae 2003 mu ni. Ne nsɛm no, ne mma na de bi ɛka na sɔn dɛm. Ɛno a. Eti ɛnyɛ ɛyɛ abɔkɔsɛm asɛ ɛnyɛ abɔkɔsɛm. Eti eyi fi mu a ɛnyɛ yie. 2024. 2024. Yes, yes. Yes. 2024. Ɛɛ yɛ yɛ bɛn dwumadie a ne yɛn kyɛki date no yie. Sɛ ebusumi akɛtɔ yɛn nye bi. Saa na ɛteɛ. So wate aseɛ. Eti sɛ obi se obi te ɛɛ baabi so wɔ Nyame adom wɔn nya kwan afiri kuro afiri Ghana kodu UK, ɔkɔdu Canada, ɔkɔdu America, ɛna wanya ne kakra na ɔredie, ɛna ɔhwɛ yɛn ara a, na wakeka bi a na ɔde akyerɛ yɛn. Sɛ abakɔsɛm ni hɔ a, kuro ni hɔ. Because kuro nni abakɔsɛm no, kuro no yera. Ɔman yɛn nni abakɔsɛm, ɔman no yera. Enti na Ghana yɛto yɛn abakɔsɛm ne amammerɛ gu yɛ a, ɛnna aborɔfo nti, yɛn nneɛma nyinaa asɛe no. Agya Boɔ, mmerɛ bi me ne wo tenaa ase, wokaa sɛ, ɛɛ, ɔhene anaa panin a ɔwɔ diberɛ bi, sɛ ɔhyɛ adwareɛ dware ne ɛyi wo ntoma na yɛde adeɛ bɔ wo a, ɛmfa wo ho awuro mpue abɔnten kɔ kɔdware ngu nipa no so. Ɛnyɛ sɛ wo na wo ne ne pɛ. Yɛ saa wo ne n'adwene nyinaa. Ɛɛ, sɛbi o, sɛbi o, sɛbi eburu, sɛbi enya, ma no susu na so. Mɛba, mɛba o, ɛbɛ bi wɔ hɔ a, sɛdeɛ yɛkyerɛkyerɛ no ano, amammerɛ ne amanneɛ yɛntwam da. Saa ma no susu na so. Mede ɛ foaso fɛm me ma no susu mmra so. Me nananom mekasa mesrɛ wo sɛ meka no anke anke m'ano pa a ɛyɛ boapaeɛ w'ano pa a ɛyɛ boapaeɛ ɛfiri sɛ asɛm a wabɛka biara wodi ka adwene ho ansa na wabie w'ano aka. Ɛna sumina yɛ ade bɔne na yɛde to sumina so. Ɛti wotumi nyina public nipa dɔm anim sɛ ɛɛ TV ate so yi na aka sɛ m'ano sisi mmra so a aha nyɛ sumina so. Te saa ɛbɛ no a nananom buu berɛ no, saa bɛ no, ɛyɛ bɛ a yɛde bɛkyerɛ aseɛ ama ebinom de ayɛ kasa bebree wɔn ka no, ɛnyɛ kasa a ɔsɛ yɛka. Nti ɛno yɛntwa mu wɔ hɔ. Yɛntwa mu. Ma no susu mmra so. Dabi, yɛntwa mu. Tu, fo aso fɛm me. Aso yɛmfa mfɛm. Ebi wɔ hɔ, ayɛ sɛ obi ne obi ka se, ɛɛ me ne ayɔnkofa, yɛdi nkitahosoɔ, ne di nsawɔsoɔ. Sɛ ne obi di nsawɔsoɔ a, ɛyɛ ɔko. Obi ne deɛ nana adwumabadu ne yɛyɛ no, Asante yɛ no. Ɔko na ɔpɛ sɛ ɔde ba. Nti sɛ ɔno toma yɛ, na nti ahemfo toma no, ɔto ne ahemfo to, afei deɛ, afei na wɔn keka deɛ ɛya ne deɛ mu odu, deɛ ayɛ sɛ bufuo, wɔn ho sɛ baako ato ahyɛ baako so. Ɛyɛ bɔ, yɛn yɛnfa wei ni nwie. Na ɔtwe mmienu yi, ɛɛ sɛbi o, nana deɛ ɔka yi, Ɛnyɛ ntɔkwa, asɛ yɛ yɛpɛ asomdwie na asɛ nana san bɛso gya gu mu yi. Dabi o, dabi ka wontom aseɛ. Me se mpanin se nnɛteɛ ɛka wo nantin a aka to. Mete aseɛ. Sɛ yɛtena hɔ ma Nana Duma Badu ɛkeka ne nsɛm no ara nkwadaa na ɛba nkyirima no bɛfa adeɛ no ɛda ɛda social media o. Wokae sɛ na ɔrenom nsa bi a na ne nyinaa wɔ social media na ano yɛ na ɔwɔ bɔ mprɛ na ɔsa a wɔyɛ bibi sei ɔsɛ ne nyinaa yes ɔsɛ ne nyinaa wɔ social media wate aseɛ nkwadaa na ɛba no nyɛ wɔn o wosɛ mo ka sɛ kɔsɛ generation by generation nti ɛwɔ ntoɔtoa soɔ na akyire nkwadaa na ɛba no ɛna ɛbɛyɛ sɛ ɔwɔ bɛn nka sɛ no nkyɛn osisi asɛ nkwadaa na ɛpaase wɔ dɔmaa a ɛwɔ sɛ wɔn bɛ sukuu wɔ Asante no wɔn ama. Ah, deɛ ɛkɔ so no, so osuro. Ɛna saa na Asantefoɔ nso ɛwɔ ha nso ɔkɔ sukuu ɔdɔmaa. Nkwadaa bɛyɛ nsia no, wɔn nyinaa obi ankɔ. Na ɛgya buo sɛ nansia mehu sɛ ɛyɛ dɔmaa ambulance mhm. aba ayi kɔnfanɔkye. Ɛna mekyerɛ sɛ dɔmaafoɔ mhm. Asante ne dɔmaa nyaa yɛn Asante ne Adwabadu ɛna anya ɛna anya ebi sɛ ɔna wa nti wɔn sɛ dɔmaafoɔ no ɛna ɔsɛ wɔka bi kyerɛ sɛ no nsu gya mu akwantimpon hmm. so ate ase na mmɔfra twam hɔ ɛna baabi nkosua wɔ yɛ ntoboɔ nkɔ hɔ baabi ahwɛ hɔ koraa ntoboɔ nkɔ hɔ wate aseɛ osu nkosua ntua mika eti ɔsɛ mpanimfoɔ ka bi kyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ no hmm. ɔyɛ gya nkyirima na na deɛ ɔbɛbi ɔbɛkɔ o ɛna ɛna ɔbɛbi ɔyɛ history o. Ɔno pata paa no nyɛ na ɔyɛ o. Ɛgya bɔ o yɛ fɛ no yɛ fɛ no nti ɔno ɔno papa wei deɛ odi n'akyi ahwɛ a wobɛka. Wɔn wɔn yɛ na kyerɛ sɛ ebi obi a na mepɛ sɛ meka nsɛm bi na yɛ a na mpem yɔs ɔno na na bɛbɛ mi nim nsɛm a mɛtumi aka mo ahwɛ a ɔde ti bɛbɔ dɛm. Me na meka kyerɛ wɔ. Abusuafoɔ ɛɛ ɛboɔ ba me gyaa no a nsɛm a ɔbɛtoto no ano ɔden. Bra mɛkɔ bono afahyɛ ahyɛ aseɛ ɛɛ nananom adua no. Yes, ɛwɔ sɛ saa afahyɛ Takyiman. Ayi yɛ Takyiman. Sɛ ɛyɛ kɔ bi o. Ayi yɛbɛkɔ. Nti sɛ yɛne wɔn wɔ nsɛm a yɛbɛtumi akɔ hɔ. Ebesi na yɛakɔ. Eti na yɛpɛ sɛ asomdwoeɛ ba. Eti na yɛtaake Nana Addo Abadu. Yɛpɛ sɛ yɛde hyɛ cage mu tum. Eti sɛ nkwadaa no nyinaa so obi a ɔho sɛbi o sɛbi kafra o sɛ papa no ɔwɔ ayi paa adwene kɔ akyiri ɔsɛ ɔho ah ɛwɔ de obi ɛtɔ ma no mu ɛna obi ɛtɔ sɛbi o mpɛni se ogyimifoɔ onua n'ano a anaa ɔka n'ano tum a ɔnyɛ gyimifoɔ bi ɔkwasea ɔka n'ano tum a ɔnyɛ kwasea bi. Ahemfie koraa sɛ bi owu agyim no akɔ ato emu nyansani. Enti edu baabi a deɛ ɛka no ebi na ɛsɛ afahyɛ ɛbɛ yi na kɔ bono hmm. ɛyɛ afahyɛ. Emu ɛdɛ papa. Tɛkyi na afahyɛ. Emu ɛdɛ. Okɔ a mi deɛ ɛkura de de kunu mi ba yere no. Ah. Ba yere fufuo no. Ɔmo dua no. Ah. Bɛyɛ na ɔmo bɔ mpae na akɔ no sɛ. So ɔmo deɛ teɛ no. Na akɔ no. Na obi amammerɛ. Ɛfɛ ɛfɛ na ɛda so a wohwɛ no. Ɔmo bɔ mpae na akɔ no. So fɛfɛɛfɛ. Eti yɛmpɛ sɛ basabasabasa bɛba. Ɛna two, ɛnɛ wɔn a atamfo na wɔn di atɛm nyinaa no, wɔn nsa hu sɛ ɛnyɛ yɛn a nyɛ social media a ɛɛ obi create maa ɛna obi aduru Ghana a yɛfa nsɛm ma wɔn wɔn aburokyire no bi a nka bi a wɔte aburokyire mfie du na nka wɔn hu deɛ asi Ghana. Asese koraa no wɔn ɛfa nsɛm koraa kyɛn yɛn. Wɔn dodoɔ no ade nsɛm efiri hɔ na ɛbrɛ yɛn. Ade ntira wɔn yɛ ha no data no Ghana ni ɔkɔtɔ sɛn. Ɔno bosom na akatua yɛ sɛ na ɔmpɛ sɛ. But ɔno no deɛ ɔnya no free nti ɔtumi fa biribiara. Social media yɛn na yɛde nneɛma ba. Eti a wɔn susu ni atɛm. Na wɔn nso biribi hu sɛ ɛnyɛ yɛn agorɔ no bi a wɔn nhunu. Afahyɛ no aba so. Na afahyɛ no a ɛba so yɛkɔfa ama wiase nyinaa ahunu. Ɛno na mekyerɛ sɛ kane no na afahyɛ kura bɛ wobɛteɛ na atwam. Ebi wɔ hɔ a radio first yɛ yɛ papa yi ɛɛ oyi yɛ papa Ghana. Ghana radio papa ne hwan? GBC. Ne a wɔ GBC 1 2. Ɔmo wɔ cameras bi wɔ. Etu bó sɛ wɔn announce yɛ nan so ɛɛ 5:30 na wɔn announce bɛ ebi kura bɛ three seconds etwa wɔn ano ba nnɛ afahyɛ no hyɛ aseɛ nnɛ ɛnaa ɛkɔ baabi a eti adwuma a yɛyɛ no yɛyɛ adwuma pa de boa wɔn mu deɛ ɔyɛ papa no yɛka deɛ ɔyɛ bɔne no yɛka sɛdeɛ yɛde asomdwoeɛ bɛba tí wɔn nso ni amanfo atɛm. Na yɛn na ɛma nneɛma. O kan ho bɛ gya ne se. Radio nkasa baako nkasa mmienu nkasa baako pɛ titi bi si. A wɔn wɔ cameras bi wɔn ti mi se aa emu de bi ni ade sɛ ɔde ɔyɛ gu. Yɛsi te ɛna wɔn ka tete sɛ mi gya aka ɛna obi ka kyerɛ wɔn egya sɛ ɛbi eti deɛ ɛkyerɛ sɛ ɛɛ afahyɛ no baabi a ɛkɔ biara no yɛn nyinaa yɛdi akyire Obua TV ɛna wɔn sɛ ɔboɔ ba deɛ Asantuma UK deɛ ɛyɛ ma asɛde sɛ baabi a ɛna yɛkɔ kɔfa na yɛde ama yɛn nuanom na wɔn ahunu deɛ ɛkɔ na emu amammerɛ na wɔn asua hwɛ obi wɔ aburokyire obedi akonnwa ntoma onim fira obi wɔ aburokyire wɔbɛsira akonnwa so kyaakyaa wɔn hyɛ bi da. Eti yɛkyerɛkyerɛ wei a ɛnyɛ mfomsoɔ nyɛ bɔne. Mehu sɛ young guys na awo wɔ aburokyire wɔn ase wɔn ɛfa ɛyi ɛyi Libya ɛsi desert no wɔn fa so kɔɛ no sɛ wɔn fa awia no hyɛ wɔn ano wɔn nan mu ayɛ hyihyihyi nti wɔn ɔto ase ana awia no ɛyi kakra na afra ne sɛ wɔn hu wɔn ano bu afu sɛ ɔyɛ Ghana ni kyerɛ sɛ wɔayɛ kɔntɛ wɔ Ghana wɔn na ɛkeka akansi hunu no ba obi a n'ani abere so osua amammerɛ ɛnam ne ɔkasa yi obi frɛ me. Ɔpanyin baako frɛ me aburukyire. Ɔyɛ Pentecost elder. Ɔse ɔmo bɛyɛ program nti ɔpɛ sɛ ɔma me ba na mbɛkyerɛ ɔmo ntoma afira. Asɔre no program ɔbɛyɛ mu o. Ɔmo fa ma ma bɛkyerɛ ɔmo ntoma afira. Ɔmo sɛ deɛ esi teɛ no. Ɛfɛ. Ɛyɛ amammerɛ. Yɛ amammerɛ no no. Pentecost fɔ no kóòtù pa wɔn ahyɛ kóòtù a na mesi Pentecost ayɛ sɛ dabɛn na huhu bi wɔ mu. Ɛyɛ wɔ adam yɛn kɔ saa ho ok nti ɛwɔ akɔkyerɛ obi sɛ ɔsi fira ntoma. Ɔsantehene akɔ UK aba. Ɔnkɔ ɔma sɛ. Ɛne fɛ okɔ UK bi na deda so a mohwɛ ɔho akɔ no kora kɛkɛ ɛɛ mɔ kɔtɔkɔ hene. Nana de abɛbi nso akɔ yi aba kata de di ba aba. Ɛgya bɔ nso a yɛdi fufuo na de ɛyɛ gale tɔn bɛsɛn no. Ɛ gari tɔ no bɛ kyɛ fufu o nti to. O ɛgya bɔ ɛgya. Bankye de di wɔ fufu bankye de di wɔ fufu. Ɛgya bɔ na bɛbi akɔ kata aba. Ɛna nso yɛ di fufu nfa gari tɔ sɛɛ no. Bra. Na na ɔno ɔno ɔman yɛ. Ɛna otu nfɔ so yɛ ɔman yɛ. Na ɔno na ɛka yɛ. Ama ewe paa. Nti obi mi nyina wɔ kɔ UK yɛn hwɛ no deɛ na. Na na wogye tum sɛ nsante nyina ɔyɛ man hene. Wɔn nyinaa sɛ deɛ ebu sɛ deɛ nya ado wakɔ UK ama ɛnam so kora ma tete te sɛ ɛda mankyɛ. Meba o deɛ obusa no nyɛ na meka yɛ o nana deɛ ɔde na ɛka yɛ ɔnyɛ asanteni ɔnyɛ akrani wɔsua amammerɛ no wɔn nyina bakwasɛm wɔkae no nyina bɔ apayɛ. Ah, okay. Ɛna medi kan kae sɛ, wopra aboɔ bi wɔ anyano a wo so ho kankan. Na mɛkyerɛ sɛ yɛwɔ nsɛm bi wɔ a yɛntumi nka no abɔntene. Nti na meka Nana Duma Badu deɛ ɔyɛ no ya nanso ɛbɛyɛ a yɛn hene baako pɛ Otumfoɔ. Ɔsante hene aba. Waba hwɛ n'akɔnɔ ebi na deda so a wɔhwɛ no fɛfɛɛfɛ. Ɔhene ba yɛ awokɔ. Nti sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ yi na yɛ video bi a yɛ bi yɛ na sɛ akyerɛ sɛ mi anam yɛ. Mese Nana Duma Badu se Otumfoɔ yɛ ɔman hene sɛ ɔno ara. Ɔno ɔkɔɔ Qatar, ɔsɛ ɔfiri Qatar ɔkɔ Dubai, ɔfa sɛ ɔkɔ Asia, ɛna ɔpem so ɔso kɔɔ Europe. Nipa sɛ n'adi n'akyi. N'adwuma bɛdu. Na ɔno ɔkɔɔ obi di n'akyi. Nti na agya bɔ me sɛ yɛmfa ne nsɛm no nto nkyɛn. Dabi na man hene mmienu deɛ. Na ɔman hene a wo sɛ obi yɛ man hene, wo nso yɛ man hene. Ɛwɔ sɛ wɔka sɛ deɛ ɔkaeɛ no n'ano mfiri wɔn. Ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛne ɔnka sɛ ɛbɔ apaeɛ, ɔnka sɛ ɔpakyɛw because Otumfoɔ nyɛ man hene. Wɔn yɛ deɛ keko ɛyi ɛyi ɛka sɛ ɛsi wɔ aburukyiri yi. Sese nyamboa a akwasi dɛ bɛ Cape Coast. Ɔ sɛ ɔbɛkɔ. Ah ɔbɛkɔ. Mi ana. Deɛ sɛ na abusa mi. Ɛnna ɛnna yɛato adi. Cape Coast sɛ ɔsɛ edu hɔ ansa na afahyɛ no ahyɛ aseɛ. Yɛ yɛkɔdi bɛyɛ na wɔtwe kura ansa na yɛahyɛ aseɛ. Oh bere a ɔhene tra ase etwa toɔ no ɛna ɔman no Cape Coast. Ɔma ne mpanimfoɔ ahemfo bɛyɛ mmiɛnsa di odwan. Ɔsabarima Kwesi Ata. Di odwan. Buroni nsa. Ɛde baa sɛ ɔbɛsrɛ ɔpemsoɔ sɛ Akwaside wɔmmɛsra no. Na wɔhyɛ fa. Na ɛbɛyɛ ne fɛ bɛyɛ na awerɛhoɔ ase na afahyɛ mu ɔpemsoɔ ti mu. Sanahene na ɛbaa yi o. Sanahene o, Obosanfoɔ na ɛbaa yi. Na wate sɛ bi akɔdu adwuma bɛdu hɔ. Because ɔno no frɛ no sɛ ɔmmra wo program sɛ ɔbɛka nsɛm hu. Na ɔfo mpa no sɛ nkɔsoɔ hene na ɛyɛ program frɛ no ɔbɛka asante ne wei wei yɛ wei asɛm. Na bɛne na obi afrɛ sɛ program bra biribi. Obi a wɔhene bi ahyɛ onimuonyam sei sɛ wɔn sɛ ne hene no ɔyɛ nkɔsoɔ hene na ne wura ɔyɛ adeɛ bra bɛkasa kyerɛ ɛɛ program no ase ma yɛ. Na nnipa nhu wo dibea ase, Asante hene. Na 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 ɔkasa no ɔyɛ wabɔ bɔsen da na. Ɛna mm na asɛ ɔkasa so ɔyɛ biribi. Wo na anim wɔn bebree, wo na anim boxers nti ɛyɛ ayɛ sɛ mbisa sɛ wɔn wabɔ bi da anaa. Asɛ ne ho denden ɔkasa so ɔte ɔkyim ɛna ɔkɔto so ɔte ayi ɛɛ kanta mu wɔ wɔ sɛ a kɔɔto deɛ ɛbɛyɛ nipa o. Kɔɔto mu wɔ. Ɛɛ o na yɛ kɔɔto rice kɔɔto rice no rice no so mpi abɔntene da o. Ebi aka dan mu hɔ. Oh, Kofi Cape Coast. Yɛduru hɔ dada. Asa wo yɛ UK TV. Ne ma nkɔ ahɔ ne bɛkɔ. TV yɛkɔ. Yɛduru hɔ na yɛ wei nyinaa na yɛde kyerɛ sɛ otumfoɔ. Te sɛ wonim sɛ ɔba a ɔbɛsa akɔ yi o. Ɛɛ yɛsi baabi de Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago. Na ɛsɛ sɛ ɔmo bɛka. Ɛno akyi ɔfiri ɔba ɔbɛsa akɔ South Africa. Ofi South Africa ba ɔsa akɔ UK hɔ abiem. Sese ɔhene no ɔbɛdu baabi a ɔhwɛ Asante koraa no ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛnya no. Wate aseɛ? Nnwuma pa a wayɛ, bra pa a wabɔ, nyɛ kasa bebree. Sɛ nsi kasa yɛ mframa. Ah, kasa yɛ mframa, kasa tenten so musuo di akyire. Wɔpae bi a yɛka yi. Ɛ saa bɛ obi ano ayɛ sɛ pɔ. Odi atɛm dendenden. Na ɔno na ɛma yɛn nso, ɔno na ɛboa yɛn. Nti wopa wodi atɛm, wodi atɛm nyina ne ayɛ mmerɛ. Ba wodi atɛm asɛ asɛ wo wo sukuu no. Obi bu obi si yilɛ yilɛ hee na kyerɛ ama nipa no vim yɛ kɔ ring mu a wɔn sɛ wɔ support no hwɛ sɛ wɔn mu ma fans a na wɔn ayɛ homɔdwɛn ne sɛ sɛ deɛ ɔsɔ yɛ biara no saa na awɔ park so so a kɔtɔkɔ sɛ yie wɔn sɛ free park no sɛ free sɛ ee sɛ mo akyi dɔm paa te uti kura de bɛto atwa. Ɔsɛ saa do kɔ ɛyi sports no mu bi. Na asɛ na nsɛn w'ani asɛ aba hɔ paa. Amammerɛ no nti yɛntumi sɛ yɛyi yɛnyi nti yɛfa. Bra meda ase. Yeah. Ɛɛ meda ase. Ma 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 menkyia Nana Poku. Ɛɛ Nana Poku. Ɛyi Asante Wiki. Nsi o. Ɔyɛ gaga o. Ɛɛ Mafia. Nana ayɛ ma ebi adi. Ee ɔno ne saa Ayɛ ma ɔyɛ. ebi adi. Wura deɛ ɔyɛ. Ɔyɛ nani. Sɛ yɛ ɔbɛba Ghana. Sɛ yɛ ɔbɛba baabi ɔna no ba Ghana. Ɛne ɛne ɛtɔ. Ɛna sisi ase ntumi ɛne dɛ. Sɛ ɔna otumfoɔ de Asantemanfoɔ wɔ UK nyinaa ahyɛ ne nsa. Nti ama ne tumi ɛne dɛ. Ntumi deɛ ɛne dɛ. Ɛne ɛne sɛ afe ne ebedi dɛ. Oh. Ebedi dɛ paa. Nkurɔfoɔ bi yɛ mafia. Ɛwɔ wɔn si wɔ hɔ. Ɛwɔ wɔn nhyia nfie. Ɛnam position a nana de wura de maa ne nana no. Ɛyɛ amanfoɔ bi. Ohun sɛ saa trip wei no wɔn yi ne firi mu o. Ɛso na wahyehyɛ biribi a wɔn t-shirt kura bi na last ne bɛtwa program no. Na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ mafia bi ayi ne firi mu. Ɛyɛ den o. Nkonnwa sɛ mu. Ba deɛ mi hu ni sɛ. Deɛ ɔpem so aka no aka. Yehowa nte ntasuo ngu fam nsa mfa ntɛkyerɛma mfa da. Nti wayi no sɛ ne nananom deɛ, sɛ ɔno nyɛ adeɛ a ɛbɛtia ɔhene a, ɛne n'ahennie a, nyɛ adeɛ a yeah. Owura, mɔpea o, gagae. Nana Goku no no, akora bɛbɛ wo deɛ ɛkyia wo. Abusua, ɛna mankyia wo CEO nso. Kokuwa TV. Kokuwa. Sɛ ɛyɛ asuo ne asuo na ɛbɔ. Ɛka Nana Poku, ɛyɛ Nana Poku Square. Ah, sɛ ha nso, ah, wei no. Ne wo si yɛ deɛ ɔnyɛ Nana Poku o. Ɔno yɛ Poku one. Ɛni ɛda yɛ de sae. Ɛna di bi sɛ Poku kura nso yɛnto no kwa. Nti yɛnkyia no. Ɛda kɔ meda ase ne bere a ɔsɛ ama me nyame hyɛ paa. Abusua ɛɛ me nua panin ɔbɔbɔ yɛ wusu na ɔte ne ka no. Nsɛm no bi wɔ hɔ nom a ɛɛ ɛyɛ nea ɛdi kan. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ na nyɛ sɛ bi a yɛnim ho nsɛm o but yɛpɛ sɛ wosua adeɛ, yɛkyerɛkyerɛ, ɛno nti na yɛwɔ ha. Yɛpɛ sɛ nyinaa yɛsua adeɛ, yɛsua adeɛ. Nti mesrɛ wo, wote biribi saa a, ɛyɛ a mɛma w'akoma nyɛ ɔya, nkɔko ntɔkwa. Nya aboterɛ, tena ase, sua biribi. Ɛsiane sɛ wosua a, wohu. Deɛ ɔnim no sua a, ɔhu. Asante wɔ saa kasaa no, nti sɛ wonim a, wosua a, wobɛhu. Nti mpakyɛw bɔ mmɔden sɛ wobɛsua ɛde afiri ɛɛ channels no dɔɔso, ɛɛ amammerɛ channels no dɔɔso Ghana ha. Wohwɛ a, baabi a mesrɛ wo, bɔ mmɔden sɛ wobɛsua biribi a ɛde afiri. Me din ne Kofi Afriyie na me sɔre ma mfa nkyea kɛseɛ fa kɔma me ankasa me nua ɔmono Asamoah ɛhɛn ɔmono wɔ ɛyɛ Holland ɛberɛ a mekyea ɛna sister Diana nso wɔ UK mo nso mekyea mo paa da biara da mohwɛ yɛn mo ma yɛn afutuo paa Nyame nhyira mo ɛɛ maa Gyina nso wɔ Holland nso mekyea paa abusua mede wo si ɛberɛ ɛsɛ mu yɛbɛsan so ahyia. Book One TV.